What's it like to me? Now what do you say? Sayati, Yati Wubaba, yet to me, Wusura, hey, Wusura.
Thou showed mercy. And then Yame Ama Otobukasia Atoyan Sauradi, Yadaso at Nkoma, Yede Cassia Vishal Radian Monam, but our God, Yada Cassia Vishal Radian Monam, Atoyan so, Yamu Yadaso at Nkoma, Yede Cassia Vishal Radian Monam. Mantu de Yan, Yada Cassia Vishal Radian Monam, Osro, and Assassin. Na ebremo ye be sorry ejina ne nanso said nyame asem kansa yemfa anidie ma de anidie nsem yem papa bishop abet saki kwapon ewa ha onu na nyame de otom atom no said nyame fa ne so nyame asem kansa yemfa anidie ma de anidie nsem yem papa bishop abet saki kwapon ewa ha onu na nyame de otom atom no said nyame ba fa ne so amaya ye nsira ye de kasia pa ehia papa ye bishia kwasia da sei e ba be som nyame na ye na sema ye ba pa ye nyina na say ye di ka da rade na wo twa kwa ye so papa ye bishia kwasia da sei e ba be som nyame na ye na sema bia wonim ade ba pa ye say ye di pa bebre na che na wo twa na se bambo na so bi tu ka wa ma e pesa wo say ma no onyare anso so wa ka emo me pesa wo awurade a wonim dana se efri say ye di pa bebre na che na wo dana se ama wo ma so bi tu ka wa ma me ma 2 minutes onyare anso so wa ka emo me pesa wo awurade a wonim dana se e wo so dana se ama wo busia dana se ama wo dana se ama wo me ma 2 minutes yama obi bi ohwe akwaba enkankan Facebook live awo SOMPA TV ni SOMPA radio SOMPA Facebook live yama mo nyina akwaba and CEDAR God so wo CEDAR worship center your Facebook live no so yama mo nyina akwaba be ya wansa say what mo say wo he dana say yes thank God for your life and thank God for another week mo jari do for sunny obi was approach mo owu ajan ho onu wo ase ajapade na yade akana perform for your own demand sorry say mo jari do for sunny katramada wa approach mo ene uni bibia mpo wo wa dana say yes thank God for your life thank God for your life yes said ni moya you akuma munina radia oya yes ni moya free wakuba munina yes enuti radia oya yes enuti fawo zedu nyina wa enuti radia free wakuba munina enti ko
and then say Yasia. And then the air can was Monyam near SEDAR and Kashawi and Monyam was so many Tosaman, Pro, Abnida Tosutunum, and then say it in Yasia. Say a home, the air can say Monyam near SEDAR and Kalidin. Was so many Tosu in Siawa, fire Baunas, Nida Tosutunum, you was Rade for home, near Tio, say it here, Namwasam sufficient. Omaya Baudu na se enwumre ebetie wasem ye pagya hwefo ne etiefo nyina ba wawrade wanim na wasem so fa hyira won na anopa yi awia yi enwumre yi ahomachen wo Yesu demo na mabompa egidifo nyina nka amen yesi hose ahobrase mo na wotena se na moda nti ena kwasiada asumu yi another day is SEDAR Center Church Board. We are singing a yes, Jose, and a Jana Mota, a Jana Momenti, and a Presiada Osmi, a yes, SEDAR Center Church Board. We are dedicated and service in not only a Jana Mota, we are singing and then Jana. Dear, country, a Jana, I wish you are singing out, member, Happy Father. Not only a Janamo dear, you wish you a Janamo, your mamma, Asafyama, a Janamo. I wish you are singing out, Happy Father, a day. You wish you a Janamo, Maya, your mamma, a Janamo, a Yuko. Onipaya dia masa a Janamo bedim bere swapa we don't see a mabere hopiano Erate Yanibetombo. Hallelujah. Adia Bapa, before Yanya, Abudi, or ye we don't say Yan Kamfono, Yan Shani, Yan Sir, can say Paluia. Yana Yakojina, Yamona, Abudi, or ye be my Yan Kamfono, Yan Shani, no, any Bunyam. Sabrana, what can I say? Paluia. Na yakojina na yiyase na mra ni biography tribute ten aya sabra na wotren sa de ni nyina no sa ni pa na wodi no wanda ja no aso amwo fi ha na mra ni pati asramo na wose ni mo bra so apa ja no mo aya na mo ma ye mamo ja no mo kan amen medical kan kira mo ja no aso amwo fi ha ho yakobon o nhira mo ọmọ ni mo bra so apa amen ni kire se entia amode wom eja no mo ka amen medical kan kira mo se amen no ye nyame tumi amen ni ye nyame ahoden amen ni kire se enye ho enti wo jesu a ebe ye ho wa jesu no enye ho and then senior wanya ntia service me dedicate and service no edema ejano sane edru enano so no the dedicated service no the man enano and service ni ya dedicate edema ejano bibi to ho na pese obefa otwere dua akohwe na wafa omoma na mo nyame asam na eno so wuti ho ano so papa ma pese obefa the pese otwere bibi to ho na okofia to nchen wotene akohwe mo amotifie na mo hwe wo so party na so wuti ho SOMPA we pese obefa the baby doctor seven back or Malachi chapter 1 and a team and a topic kasa efa ye ana thy father the baby your trust seven akọ Malachi chapter 1 verse 6 to 12 ọba eti mejani baako chichemo ensia efasi mepesa oye din na otie nsanu mu asemu yi na abowa eti mejani na se owura eneme a eti mejani sulo ewo he na akoa eti ne wura no ka kire mo na se agya neme a mani die ewo he na se owura eneme a mesulo ewo he asafo rade no ka kire mo asofo abubu enimtia na mo bisa se die mu na yebu din enimtia mo de pan no an ho akum ebreme afọ de chia so enye bone ana na mo ka se die ne se mo de apache
sɛ mususu sɛ awurade pɔn yɛ adeɛ a ɛnyɛ bɔne ana no animtia fa kɔma na sɛ mode aboa anifira de bi ba n'ani bɛsɔ bɛbɔ afɔdeɛ a ɛnyɛ bɔne ana ɔbɛhwɛ w'anim ana na sɛ mode apakye anaa ɔyalefoɔ bi ba a ɛnyɛ bɔne ana nkoto nsɛ fa kɔma brado na hwɛ sɛ n'ani bɛsɔ nsɛm na ɛno firi a anaasɛ ɔbɛhwɛ w'anim ana nti asafo awurade na ɔseɛ asafo awurade na ɔseɛ nkoto nsɛ onyankopɔn ɛkɔtoto apono mu nso na sɛ mo nsɛm na ɛno firi a ɛbɛyɛ dɛn na nti hwɛ mo ani asafo awurade na ɔseɛ anka ɛyɛ sɛ mo mu bi ɛkɔtoto apono mu nso na mo ansɔ mo afɔ ne bɛkyia so tia kwa ma ni nsɔ mo hwee asafo awurade na ɔseɛ na mo nsɛm a yɛyɛ deɛ no ɛyɛ me fɛ na ɛfiri owia mu yɛyɛ kɛsi na atɔyɛ no asafo din ɛyɛ kɛseɛ amanaman mu na wɔhyɛ aduhwam bɔ afɔdeɛ ma me din man nyinaa na wɔde ayɛyɛ deɛ a ɛho teɛ ba no nso din yɛ kɛseɛ amanaman mu asafo awurade na ɔseɛ nanso mugu ho fi sɛ moka sɛ awurade pono no nsɛm a ne ɛso adeɛ ne no nso ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ deɛ ɔbɔɔ ne soro amen ɛne n'asase hallelujah ni emu abibibuo nyinaa nsɛm a wotie nyinaa ɛyɛ nipa na ɛkasa yi ɔse ɛyɛ deɛ ɔbɔɔ ne soro faada ɛne n'asase ni emu abibibuo nyinaa meyɛ wo nyankopɔn ɛna ɛkasa yi ɔse if I am your father when saa asɛm sɛ ɛyɛ asɛm sɛ meyɛ wo nyankopɔn dea ɛdeɛ menni deɛ ɛsɛ sɛ wode ma me nyankopɔn ɔyɛ wo nyankopɔn dea nti saa asɛmbisɛ ɛyɛ asɛmbisa obi a wohwɛ me a wotie me nyinaa nyankopɔn ɛbisa wo sɛ wo se ɔyɛ wo nyankopɔn dea animonyam ne nidi a ɛsɛ sɛ wode ma no no ɛwɔ we have three types of father ɛnɛ meka nneɛma maako mmiɛnsa Bible ankasa aka ho ase point 1 we have three types of fathers Bible ankasa agyanom maako mmiɛnsa Bible ankasa aka ho ase ɛyɛ agyanom yɛ mmiɛnsa our father in heaven Bible ankasa agyanom mmiɛnsa ne nyinaa ho asɛm ɛyɛ yɛgya enti agya a odi kan ɛyɛ akora nyinaa our father in heaven yɛwɔ nyankopɔn a ɔyɛ God the Father ɛyɛ yɛgya ɔwɔ hefa agya nyankopɔn ɔwɔ soro akora nyinaa nim sɛ yɛwɔ nyankopɔn ɔyɛ baako sɛnea Deuteronomy nwoma no ka sɛ ɛyɛ biological yɛwɔ agya nyankopɔn ɔyɛ baako obi a wohwɛ me a wotie me biara no ansa na ɔbɛwie ase agya a ɔtɔ so mmienu agya bi so ɛyɛ biological father enti wo a wote ha obi a wohwɛ me a wotie me biara no ansa na ɔbɛwie ase no ɛna agya bi so ɛna ɛma ɔbɛwie ase enti wo a wote ha wodi yɛnni ɛyɛ spiritual father me say odi abɛ wodi yɛnni ɛwɔ me God father spiritual father ɛgya ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ spiritual father anaa deɛ mo fa me sɛ me God father yɛnyankopɔn our father in heaven enti saa agyanom Genesis chapter 4 ɔkasa Adam sɛnea ɔka Matthew chapter 6 ɔka ne sɛ yɛnyankopɔn our father in heaven saa nso na ɔka Genesis chapter 4 ɔkasa fa Adam ne Eva ɔmo hyiaeɛ a nyame yɛ ɔmo adɔm a ɔmo wo ba ɔkasa ɛfa hallelujah saa nso so ɛna me ne mmienu yɛka Hosea chapter 13 verse 17 a ɛno nso so ɔka ɛyɛ our God fathers ho asɛm nti obi bi a wohwɛ me This is SOMPA. Oye eja odikan. Deɛ ɔne ɔbaa bi hyia mu na ɛnam so ɔmogya da ne toa to maame yam
na ɛnɛ wabɛyɛ ɔno ɔyɛ agya ɔtɔ so mmienu deɛ ɔne ɔbaa bi hyia mu na ɛnam soɔ mogya da ne toa to wo maame yam na ɛnɛ wabɛyɛ ɔkra te asefoɔ no ɛyɛ agya ɔtɔ so mmienu na ɔgya ɔtɔ so mmiɛnsa yɛ agya ɔhwɛ ɔkra ɛno so na awerɛhosɛm ne sɛ ɛnɛ yɛhwɛ wiase a ɛduru agyanom da na wiase nyinaa tedin na ɛduru ɛnanom so a na wiase nyinaa ni akye happy mothers ne yɛto nnwom wobɛte na yɛto sweet mother nti ɛnɛ nnwom bɛ na mosan to ama agyanom nti moto sweet father anaasɛ moto bad father na yɛto ɛnɛ nnwom bɛn ɛduru ɛnanom so a yɛ radio stations ne so ne yɛ television stations ne nyinaa mote agbɛyɛ sweet mother na yɛto ɛnɛ nnwom bɛn ɛna moto ma ɛnhwɛ ɛma ɛmmɔmmɔden a awerɛhosɛm ne sɛ nnipa pa a ɔmɔbrɛ wɔ wiase paa yɛ mɛma agyanom enti sɛ agyanom bi ntimi nyɛ dɛn ɛnhwɛ ɛma ɛmmɔmmɔden a n'anu nkyerɛ sɛ agyanom hwɛ wade 70% agyanom ɛyɛ agyanom a ɔmodi ɔmo nhyehyɛeɛ so sɛ agya ɔmo hwɛ fie ɔmo bɔ mmɔden ɛhwɛ ma bɔbɔ mo sɛ agyanom na agyanom ayɛ adeɛ adeɛ bi ayɛ percentage wise yɛse yɛto aba 70% agyanom abɔ ɔmo ho mmɔden agyanom bebree ɛntumi antɔ kaa anem ɛntumi ansi fi papa bi antena mu nyinaa yɛ abusua na ɔhwɛ wɔ ɛma ɛhwɛ wɔ obi hwɛ me ɛma bi ɔhwɛ ɔno ankasa ne yɛ mu ma na ɔhwɛ ne wafa asefoɔ ɔhwɛ ne maame a ɔde ne ba ate asefoɔ asase so enti ne mmere nyinaa yɛ adwuma mmarima bebree afonfon a wɔntumi nyɛ kɛseɛ no nyinaa yɛ adwumaden a mmarima ɛyɛ n'asase so nanso eduru sɛ yɛde nidie ɛma mmarima na akɔyɛ complaining ɛgya odi kan a ɔyɛ ɔsoro sɛ nyankopɔn sɛ deɛ nidie sɛn no yɛhwɛ kwan yɛ ɔfa so bɔ mi no mmienu ban bible sɛ ɔntɔn yɛhwɛ kwan a nyankopɔn ɛgya odi kan a ɔyɛ ɔsoro nyankopɔn ɔte asefo nyankopɔn yɛhwɛ kwan yɛ ɔfa so bɔ mi no mmienu ban bible sɛ ɔntɔn ko kɔda na adeɛ kyea ɛyɛ ofi sɛ ɔn ne hwehwɛ dan bi a wɔasi ne bɔ sɛ yɛbɛda n'ase wɔ hɔ anaasɛ fɛnso papa bi ana ne security ne sisi ofi sɛ ɔn ne hwehwɛ dan bi a wɔasie ne burglar proof bi a ɛwowɔ hɔ anaasɛ fɛnso papa bi ana ne security ne CCTV cameras bi a wɔinstall ɛwɔ ne fie hɔ no ɛna aboa no na abɔ ne ho ban anso sɛ ade akɔhyɛ wo te sɛ obi a yɛbɛda ɔte asefo nyankopɔn nti sɛ nyankopɔn no yi home na ɔde ama wo no firi mu a akye ɛnɛ ka ɔwɔ hefa anso sɛ ade akye na yɛbɛda ɔte asefo nyankopɔn no ase sɛ wahwɛ yɛn so ama ade papa akye sɛ yɛma kɔ na ɔmotumi ba ebi kɔ sukuu ade akye sɛ yɛbɛda awurade ase sɛ awurade abɔ yɛne yɛma ne yɛbusua no ho den ho mmɔden ɛden sɛ yɛma kɔ na ɔmotumi ba ebi kɔ sukuu na ɔmotumi ba ebi tu kaa na ɔmotumi ba obi ɛdure nnwuma na wote wɔ abusua ɔma nyinaa ho ɛnka na wotumi yɛ dɛn ɛnya bibi di a ɛsɛ sɛ wohyerɛ awurade anso so mebisa sɛ nipa dodoɔ sɛn na sɛ odidi mmea a ɔhu ne sɛ ɔno nyankopɔn na aboa no asom no ɔka kyerɛ wɔ ɔhyɛ wɔ nyankonim nyankopɔn no ankasa he knew the end yɛfrɛ ne sɛ kenafo asase ɔkɔkɔ yi yɛ agyanom afiri misrim na asom no ɔka kyerɛ wɔ ɔhyɛ wɔn sɛ monkɔduru asase a yɛfrɛ ne sɛ kenafo asase no bɔhyɛ asase no so dwoodwo na mobidi na momɛn monya fie bi tena mu a monhwɛ yie na mwerɛ mfiri onyankopɔn a ɔde mo fa ɛserɛ so mpantenten for 40 years nyankopɔn a ɔde mo hyɛ hɔ monhwɛ yie
monya adan papa ne ka papa tena ma mo nka se eyemo aho den and na mo de anya saa nneema na aso mi bisa se wo a wo hwa mi a wo tie me and aboa me de ense mama me bo se me certificate me nya me free and e di aboa ye nya me free mama nya nneema ye nya me free me investment bi amaye and aboa me mama be do turi ye mu dodo na ye nya me free ye nya me free ye nya me free na ye di baby pray and baby person o turu baby a wa turi so no ya chance esa edi enti ye di ye nyankopon na ye di nyankopon no ensa eja no mo de ba ti asefo asase no so no ya chance esa edi di won eye our biological father obi hwe me obi tie me o send o papa sika papa dan ye edan mo to bi no papa temu o te hwe me obi tie me na do kuta eye o papa obi hwe me o tie me baby bi o papa dan ye edan mo to bi no papa temu obi hwe me obi tie me na phone kuta eye o papa tie mo fra ne ja no dan foba over 200 and so say any pakrona to me yisika 25,000 iPhone 16 Pro Max 15 Pro Max and the China girlfriend the China down for over 250 and 25,000 or the China girlfriend or the China down for and so papa also e was space no so my fans papa so na one na video call kura be bi na denti na on to smartphone no be kura ma papa fa ye de hwehwe nneema papa koso e was space no so my fans so na one na video call kura be bi ya dada ni pa enti me pese me penti fi na e ma bi hwe me na ma bi hwe me o papa e bedru so be ware ya na wa kosa olumai ufie ni nyina ya dada enti me pese me penti fi ha na me ye ha kama ansa na dra wa nya waruye na ko ba ba sa eja no monka kire won se wo so da ye no da no penti pe u be mu be ya da ma nya se o papa dem mu emu enya waruye na ko ba be ware de ya onim se edan ya me papa dem enne ye mu be ya papa no ne mu aneda o papa dem mu emu tokro enkotra ni nuama anso hwe fi anyame adomo o third mansion and as I say what you are coming no ye mo bebre flat ho do o te high flat chobi o meni o high flat o te me totan e de chobi anso papa o do papa and I'm talking to you bro o ba wa bro chare won sem samana o meni this ebe do awa so na oba na so na bi nsafo and I'm talking to you bro o ba wa bro chire oba ya friend saying BP ni pressure enti papa no bebre adanya akwabe nsafo papa no bebre adwendranya ade ya friend saying BP ni pressure no bebre wa na ko wosika mama eja no kakra bi ya no ni bi enya ya adwene se eja no sa no na ne mpa bi odi bi we eja no bebre wa na ko wosika ko hwe wo de wosi da bi e kono na sika no ni bie na ya aye se we timi ahwe na ne mpa ebo bi odi bi wechi na enne Nyankopon do watena ma bo ba asase so ne mpa ebo ni nhire bi odi hira wo na Onyankopon eduwe bi sa abre enne ni pa bebre ebo eja no motini moden na je odi de ba asase so ansa na obeye bibia ma no no jisa papa no wu nyame be fa wo ye hwe ja no ma kom de wo wa ye do mote mampemu ye ni omo wasafo hodum afo sai ja no mo omo wu ko mo ahomejie mo nyame be fa wo e ko wo ahomejie mo se wo ko na wo ko wo na ahome ye hwe sie e wo 50,000 omo yi ase e no e na ma no hye eja no ma chinyam ebu ati se party na wo hwe decoration kaka omo ye decoration ni bi twam 50,000 60,000 decoration yeah na park ni so nyina ye the carpet asaso nyina ya yeso te say ye ba be bot say dem kura ba be bot obi hwe me obi tie me so papa ne tie ase
ono papa na di obedie di obenom bia ya me ka kira di wo obehye nyame asem aye sika nufani obi hwe me na se obi tie me eja wɔ na sɛdeɛ ono papa sɛ eja no anyɛ na sɛdeɛ mmerɛ bia ya me ka kira wo sɛ nyame asem aye sika nufani so na twa ha nso so na sɛ wɔn twa fa ni die eja wɔ na sɛdeɛ sɛ agya no anyɛ n'asɛdeɛ ɛwɔ asotwe ni fobu a nyame de bɛma no saa nso so na ɛba nso so wɔmfa nidie ama wagya wɔnhyɛ wagya animonyam na wɔmfa nidie ne ebu ama no a ɛno nso so wɔ asotwe ne akatua a nyankopɔn de bɛma no nti sɛ wopɛ de a na wopɛ sɛ wonya nyame nsɛm hyira na asase wei a waba so wotumi nyini kyɛ na botae nti a nyame de wo ba asase so ne nyinaa bɛ mu de a ɛnhwɛ wo papa no fa deɛ nyankopɔn aka fa papa wɔyɛ ɛma ne wɔ no agya no mo ɛnyɛ dɛn ɛnante no fa saa ɛyɛ adwuma na nyankopɔn hyira wo na deɛ wo papa ayɛ no yɛ mu bebree yɛ papa no kɔyɛ ɔmo fa soɔ ɛkɔtwe mpena agya wo maame na wo maame berɛ yɛ na wo maame frɛ nkora nyinaa de nsɛm hyɛ mo asom sɛ kwan yɛ wo papa de me fa soɔ mo mu bebree mo papa asɔre a ɔmo kɔyɛ St. deɛ bɛyɛ Glasses and Bottles Church na kyerɛ sɛ asɔre a ɔkɔ nyinaa yɛ St. Glasses and Bottles Church na asɔre a ɔkɔ nyinaa ne sɛ ɔde ne nti no wie nsa nketewa sika ɔfrɛ ne sɛ ebi so mpanyinfoɔ anim sɛbi sɛ mpanyinfoɔ anim ebi deɛ ɔmo deɛ wurɔwurɔ ɔnam ɔfa ntoa so ma me deɛ ɔmo de wurɔ no mo na mo nim ɛne nti no yɛfrɛ sɛ nkura nketewa sika ɔfrɛ ne sɛ school fees a na waka tew na wɔgye watam enti abɛfa abufuo bi ɛde ama ɛnanom ɛna ɛnanom de nsɛm ahyɛ ɛma ne tim ama ɛnɛ ɛma bebree mpɛ sɛ ɔte ɔpapa ne ogyi deɛ mɛpɛ sɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wɔn na ɛde wo ba ate asefo asase enti nyankopɔn na ɔkasa sɛ die na nyankopɔn wo a woyɛ nyame ba woyɛ okristoni ogyidini nyankopɔn ka fa wo ho enti nyankopɔn na ɔkasa sɛ sɛ meyɛ wagya mene die wɔ he mene yarefo wɔ he na nneɛma a mode brɛ me nyankopɔn no a ɛpuo afadopɔ no a mode brɛ me no ɛyɛ aboa sɛ bi ɔyɛ apakye aboa ɔyɛ yarefoɔ ɔsɛ wo nsa no no mu no ne wo nantukuo no wotumi hyɛ bɔ sɛ deɛ ɔyɛ kɛse paa no ɛna ɔde bɛma awurade anso ɛduru sɛ nyame yɛma wie no ɔde brɛ awurade a na woasesa no na wakɔfa deɛ nyɛ obi tumi hyɛ bɔ sɛ sɛ awurade hwɛ no so 2025 yi na 31st bɛtome a mɛbɔ afɔre kɛseɛ ɛde ama awurade bɔ me ho ban na yadeɛ mpa so a meda wɔ ɔkɔmfo anɔkye kɔleku meda wɔ aburokyire meda wɔ fie nyame sa me yade a yee mehyɛ bɔ sɛ mo a boa nyame adwuma me nkwa na aka na asase yi so mehyɛ bɔ sɛ awurade boa me na menya aboafoɔ metumi si me fie papa menya kaa bi tena mu a yee mɛtena mu de akɔ som nyankopɔn nneɛma nyame de ma wo nyinaa wode yɛ hwe a ɛnyɛ bi ɔfrɛ bi ma awurade fie ɔmo a yɛhwɛ sika yɛde totototo ɔfrɛ sika de ateteɛ de ayɛ dɛn wode yɛ hwe a ɛnyɛ yie ne yɛde bɛto ɔfrɛ ɛwɔ nyame fie ɔmo a mohwɛ asɔre sika so ɛyɛ adansefoɔ sɛ sika yɛde bɛma nyame asɔre ayowa mu ma yɛ kan no ɛnyɛ sika papa ɛno na nyankopɔn a nipa korɔ no a wofrɛ no sɛ wɔyɛ asan afa no no yɛhwɛ sika a ɔde ma ne jɔle a enti nidi a wode ma ne ni ɛno na nyankopɔn a wofrɛ no sɛ wɔagya no ɔse sɛ ɔyɛ wo nyankopɔn a enti nidi a wode ma ne ni we have the third father to us akɔ yɛn agya no mo so na yɛsɛ de aduru obi bi ɔhwɛ wo kra so ɔsɔfo kan Hebrews chapter 13 verse 17 we have the third fathers are our spiritual fathers yɛyɛfrɛ wɔn sɛ our godfather yɛmo bebree yɛnnim sɛ Bible sɛ sɛ Moses ma ne nsa so a na ɔman no ɛyɛ dɛn ɛdi nkonim na Moses de ne nsa to fam a na ɔman no ɛdi nkonim obi hwɛ me obi tie me yɛto bibi a waduru ɛyɛ
godfather bi mpaebɔ da yɛbɔ ne bi a wɔasɔfo a wɔntumi anwu yɛbɔ wutuo wɔ daeɛ mu a wɔda so te ase yɛto wɔ atu nyinaa no ɛyɛ obi a ɔgyina wɔ akyiafoɔ ɛyɛ mpaeɛ sɛ awurade nhwɛ wo kra so na saa onipa no yɛ wohu ɛnɛ yɛhu ne sɛ nnipa a ɔmɔfrɛ paa yɛ asɔfoɔ ɛyɛ wɔn a nyame afɛ ɛde dwuma bi ahyɛ wɔn nsa ho sɛ memfa nyɛ ɔsɔfoɔ bi a memegyina menyɛ kɔmɔ papa ɛyɛ ɔsɔfoɔ nyame afrɛ me ɔde mission ama me ɔde mandate ama me ɔde adom akyɛdeɛ aka me ho sɛ memfa saa adom akyɛdeɛ no ɛmmoa ne mma ɛtɔ da na wɔtwe ne nyinaa mena sɛ mada before 12 o'clock da ebu a meda ahomakyɛ bi a 2 hours pɛ yɛforo kɔ mountains a ɔmo yɛ ɔmo di m'akyi no kɔ no meyɛ mpaebɔ di mpaeɛ ma kɔ mountains yɛ brɛ fasting firi me nkura berima bɛsi saa bere na yɛforo kɔ mountains a ɔmo yɛ ɔmo di m'akyi no kɔ no they know sɛ yɛkɔhyɛ forest a ɛmɔ ɔse so korɔ esum ma yɛmfiri forest hɔ na mpaeɛ a yɛbɔ no yɛbɔ ma asafo ma sɛ nyame mmɔ mo ho ban nyame yi mo firi ɛsan mu nyame nsa ne mo firi ɔbɔnefoɔ no nkye homa mu na yɛdi ama mo ɛtɔ da mo akyɛ no na yɛbɔ mo din ɛtɔ da wogyina hɔ a mosuo timi kɔ so a na wataadeɛ nyinaa foɔ sɛ twom na ahomakye from 12 to 4 o'clock ne yɛdi ama church no na yɛbobɔ mo din mmerɛ bi a mekɔeɛ a mema asɔreba bi didi m'akyi brada kɔbi mu deɛ ɔmo sɛ hei na saa na teɛ yɛgyina yɛn nan so over 4-5 hours a yɛdi ama mo sɛ onyame mmɔ mo saa so na ɔsɔfo de yɛ ne mmea bi ɔsɔfo ahodoɔ ɛyɛ adwuma ne yɛ den yɛ so nwoma ti dum yɛn nsa kyekyɛmu edu nson wɔsɛ motie mo ɔsɛ motie godfather na mommlɛ mo ho ase ɛma wɔn yɛntie deɛ kyerɛ sɛ Hebrefoɔ nwoma ti dum yɛn nsa kyekyɛmu edu nson wɔsɛ montie mo mpanimfoɔ na mommlɛ mo ho ase ɛma wɔn ɛfiri sɛ wɔn na wɔwɛn mo kra wɔn na wɔwɛn mo kra wɔn na wɔwɛn mo kra church monye so mamiti almost ɔmo na ɔmo yɛ dɛn ɛwɛn mo kra yɛsɛ obi wie wo kra ɔyɛ watchman na sɛ nipa watchman die kakra so a wode ma no ɛno bi na meka kyerɛ ho bɔ wada no wa na nipa no yɛ dɛn asɔre ebu nkotodwe eti wo adwuma na woyɛ no na sɛ nipa no ne die kakra so a wode ma no kra no ɛsan adwuma ɛsan de sɔfodie wa wonya hwee ma so ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ eti wo adwuma na woyɛ no wo na ɔsɔfo tumi yɛ wɔ ne kyɛnse anaasɛ yɛwɔ asɔfo bebree ɔyɛ ɔno ankasa adwuma ɛsan de sɔfodie ne ka ho afɔ ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ ama ayɛ I said they deserve more than this wɔ ne anaasɛ sɛ pa no ibi bɔ ne nto sɛ wɔn na wɔwɛn mo kra sɛ obebu ho akɔnde they deserve more than this I said they deserve more than this but wɔn nsɛm yie ma wɔn ɛfiri sɛ wɔn na wɔwɛn mo kra sɛ obebu ho akɔnte ɔmo na ɔmo wia wo kra sɛ ɔbɛbu okra no ho akɔnta na ɔde anigyeɛ ayɛ na ɔde anigyeɛ ayɛ na ɛnyɛ ahomekuo ɛnyɛ deɛ bɛn ɛnyɛ ahomekuo ɛno bi na meka nkyerɛ wo sɛ yɛn na wosɔfo na ne so ate yɛn na tɔda wɔ sɛ woyɛ dɛ wokyerɛ ma nkɔmmɔ kyɛkye no yesu kristo yɛ 40 days 40 nights wɔsan de yɛ fast Moses yɛ 40 days tɔda bɛ wosɔfo na ne so ate sɛ kɔyɛ biom wasan kɔyɛ 40 days tɔda wɔ sɛ woyɛ dɛ wokyerɛ wo yɛ nkɔmmɔ kyɛkye no yesu kristo yɛ 40 days 40 nights Moses yɛ 40 days nyankopɔn sɛ asɛe san kɔyɛ biom wasan kɔyɛ 40 days nipa doctor etimi ade kra ne sɛ ɛnyɛ yie doctor etimi ade sɛ ɛtɔda yɛ ɛnyɛ ɔnwanwa na sɛ yɛ ɔmo ahyɛ sɛ bɔbɔbɔbɔ yɛ na sɛ ebi mu bebree a mokɔtɔ ɛnyɛ ɔnwanwa sɛ nipa doctor etimi ade kra ne sɛ ɛnyɛ yie doctor etimi aka sɛ o kidney problem no wakyɛ wɔ wiase 2 years nipa bebree wɔ dan mu hɔ a ɔmo kɔtɔ endoscopy a ɛkyerɛ sɛ wɔn deɛ bɛn wɔn yɛfunu nneɛma asɛe abobotokuro ntumi ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ nkwa bio mpaebɔ ne yɛkyerɛ wɔn ne ho nyɛ a ɔmo bɛkɔ hospital bio no na dɔkta sɛ wɔn a wabɔ dam a yɛde ɔmo aba ha nyame amfa me so mahu bebree wɔ asafo yi mu
One abronsama told them go on so. Or kidney me, I say, what you are there, one away, one away, what I do my baha. Yamia, and your back would be a soft for it's yen and Nipano, or your wapano, what you say. Samson, I saw for no be so yen, miam, also, and Kamia say, and you find your Papa no Baba is a Jezebel. Elia said, if you find Yakuma, come and Fuana, and your Radamas Wanga Kumi, or say, no Baba, your friend said Jezebel, and then Mabba for the Bay of Bronta, or Mohanya, or Mohanya member, and your pencil. Or say, or say, Tasunya made before. Also, what's it normally say? 4,000. Fathers are born, they deserve. And I said they are dangerous. And that point, I mean, what do so? Point 2. Fathers are deathful. And I said they are dangerous. They be a deathful. Sadena etimi fathers me and son am abomudi nyina sana mo kum enti na yakase bi ye dangerous sama ena me no ka enti don't joke fathers me and son am abomudi nyina sana mo nyina te obi enti twregu o ye de nyame asem ba be hwese en sama ena me no ka no enti don't joke with your father obi o say o te won chen chapter 1 verse 14. Young kind of tear the Onyankopon Ankasa What's it saying? No man can do CC. Malachi chapter 1 verse 14. Young kind of tear the Onyankopon Ankasa Papa is here. What's it saying? No man can do CC. No be people in Sema. Papa sin here, na only kwa Onyankopon so wushira me na bibi ba me nsema me nkwa na aka no me de ba ya dan be bo afode am me poa se wrade wadwuma be koso o se no me nka oni kwa o de mi dwan kuo mo de ba onini kase na owo mo no hwe Nyankopon bo nanso o de de wato ape firi se o shabo no wia ezuru se o de be wrade o de be manyame a na wakofa ketwa no de be wrade asese ni pa no ma wa no men kan efiri se o hen kase ne ne asafo de na o efiri se me Nyankopon me ya o hen kase asafo de na o se na medin eyo amana medin eyedebe eyo hu hu anasa omu hu yehu Genesis chapter 3 verse 16 to 19 they are more dangerous. Yamra na yehu se ejanum hu ohu anasa omu hu yehu Genesis chapter 3 verse 16 to 19 oba no de o ka kire no se oba no Nyankopon ka kire oba ni se do na mema wo ya wo ene wo nyinsem mo ble ador mi Nyankopon oba no de o ka kire no se oba no Nyankopon ka kire oba ni se do na mema wo ya wo ene wo nyinsem mo ble ador mi Nyankopon me wo soro enam ene wo nyinsem mo onyinsem a waye tia me Onyankopon ti dos ya me ya woni se yawo mu na obewo ma yawo na wani begina wo na wani begina wo kunu ene wo nyinsem mo onyinsem mo bre ados ya mu na obewo ma yawo mu na obewo ma na wani begina wo kunu na wani begina wo kunu na ono no bedi wo so na ono no bedi wo so Adam hold on Nyankopon oba mfa ni dia ma Nyankopon ya asoden no Onyankopon ka asem ba ko pe na to ma so ene oba bi o hwe me a o tie me e first no oba ko le ba wo na ma wo e be se e bi pop na e bi tie mu enti me kura wura ho a wo basa unti mi ni wo da form enti first no oba wo a ye se wakọ owuo ne nkwa so be ma wo enti midwife for be ho ya wo basa unti mi ni wo da
da fam oko ase da bi we de ye se le ya wo sa nyame akasa asem na aka to so bema wo ni se mo bre eduma yenti asem e no papa aka to so nipa no eye ba wo di agro se na Adam de waka nyame Adam de oka kire ne se eye your friends are body with you. So what you hearing it? Now what did we have to share? Say, Yenti do sa kire o di pa no eye be ma. Se na Adam de waka kire. Na Adam de oka kire ne se. So what you hearing it? So what you hearing it? Now what did we have to share? Say, now what did we have to share? Say man ni nti. Wonti wa dome asase. Wonti wa dome asase. Ya wo na be obedi fi so wo. Onkwa na nyina. Onkwa na obedi efoma ha. Na wani mu fifire na wani mu fifire ni na nchemse ene be fifire ama wo. Ene akosi se na wadi afumu aha. Na obedi efoma ha. Na wani mu fifire mu na be. Na wani mu fifire mu na wo ba ye. Obedi die. Edi akosi se obesan kono. Edi akosi se obesan ayedan akonet. Na wo ye dotie. Dotie mu na abesan akon. Na dotie mu to aso. Efiri se mu na oyi wo. Efiri se dotie mu na me Nyankopon me yi wo firi. Na wo ye dotie. Na wo ye dotie. Dotie mu na abesan akon. Na dotie mu na obesan. Days of Adam. Ebi abesim the member da so kere. Nyankopon ka sa asam no eto oni paso. And then member abre from Adam press the days of Adam. Ejuma bi abesim the member metimi aye. Open nipa abre pa sector na kohwe da. Ejuma ten ejuma ku hokura na sese eya man ka se ejuma bi abema metimi aye eya combine sector na kohwe da ebitimi man say to kokese mu asase over 17 pole like pole 17 obu okra na yede ye pompe machine bi a wotie be bema ya Japan man say ohome say sika ni nyina bema ni ya na wafa ena daddy ye na tutu niema na wo ye we na wa ye da wa ye we no oba bi ohwe bi a wotie be bema ya Japan ye du baby a ensema ya motai ka say na wafa ena daddy ye na tutu niema na wo ye we na wa ye da wa ye we no na se uwu a babushi afọ ni nyama nyenyo asem na me no oba bi enu oba ka se bi tuja wo from here oba bi adwene ne se ma dodo se na twitire da attract growth from here eya no kra so se ejuma den ya mema ye no ejuma no so ebi tuja from here to waga e ma dodo se na twitire da attract growth from here to Nigeria from here to waga e ma dodo se mema ye juma den nyame na aka to ho ena ye ya sori nyame asem se problem se no bi tin nyame asem ye nya bon sori ye sori nyame ko ayi komode no ti onu no kuta nyame asem ba unso hwe wo bi ase a ebi so ko asori ye che nyame asem ye nya bon tin sika we nyame ko ayi nya bon tin onu no kuta wo mpa no obetima praise the Lord obetima ma ya asam ase me de yade be fam usika wenye nyina na yare sam SOMPA FM praise him the Lord hallelujah ba won se mara nya ko se kim ni pe bi enu obeji asam na flo so beti na ye juma e na wo tie de kire sam no ka omu eja yakopon na aka aye di omu ho agoro o ka sam to so se kim so be mo wasi pe bi enu obeji asam na flo so beti na ye juma ko kwa na wa obeji na asase omu obe yade be yakopon na aka obetimi ama wasi dan aso be ma wasi dan o ma wo nem obetimi ama wo fa na wo obetimi na asase so no obe yade be fa wo sa do bi so aba no wo de yade na be obetimi ama wasi dan na efiri won same obetimi atu kwan akọ obi man so akọ pere yenka edru so obe bia be do pere so aba no wo de yade na be firi obi man so aba Hebrew from mati dumi enu chemo so ko si du ba kon me say ejanom ho yade ben ehu yenka Hebrews chapter 12 verse 7 to 11 Hebrew from mati dumi enu chemo so ko si du ba kon me say ejanom ho yade ben ehu ejanom so no ye miensa mo mo after this sermon yes okuko to papa o papa etena emu a we ni pa bi achi yes okopa na e mo se ema se mo hunu asotwe mu amane se mo hunu asotwe mu amane etena mu a
ɛtena emu a ɛtena mu a onyankopɔn ɛyɛ mo sɛ ɛma onyankopɔn bɛyɛ mo sɛ ma na ɔba bɛn na ɔwɔ hɔ a ɔsɔfo nyabotere ma ka atwi ne yie na ɔne me kan ɛgya bɛn na ɔwɔ hɔ a mpatwɔ me nhyɛ ase sɛ muhunu asotwe mu amanneɛ ɛtena sɛ mu a wohu asotwe mu amane ateɛ nya saa ɛgya no mmiɛnsa nyinaa meka mo ho asɛ ɔmotwe ne paa so ɛnɛ nipa bebree hwɛ me tie me ɛnɛ ka obi na papa bi ne mmɔfra se tenetene na sɛ ɛnɛ wakɔfa adamfo bi adamfoɔ na wode no aba no adamfoɔ no bɛsɛe wo enti wɔto mu a bi de mpo akɔda no ama saa aberanteɛ no baa fie biom sɛ ɔba bɛfrɛ bɛma na aberanteɛ no ana ababa wɔn de no bi ɔsɛ menkɔ mekɔ a me papa mɛso me a kɛnɛ ka wanto mu a ɛnɛ ɛma bebree adane akɔwensafoɔ ɛma bebree ne wui ɛma bebree no mu red ɛma bebree nso ɛdi asɛe ɛba mmeranteɛ no so deɛ a ɛneɛ bobo mmeranteɛ bebree sɛ na brabɔ ayɛ ɔyɛ talented nyame de ne ba asase so sɛ kɔmmɛyɛ bibi nanso ɛgya no mu mmiɛnsa nyinaa twe wɔn ho firi ne hɔ no yɛhwɛ ne wie saafo no so sɛ ɛgya no mmiɛnsa nyinaa no yɛtena nipa ɛno ne mu ne namfoɔ akyi sɛ ɛgya bi tene nti ɛgya no mu mmiɛnsa nyinaa tia nipa ɛgya no mu mmiɛnsa nyinaa tufo ɛgya no mu mmiɛnsa nyinaa tenetene nipa ɛno ne mu bebree mu problem sɛ ɛgya bi tenetene wɔ a ɔmo nso yɛ nipa kyerɛkyerɛ nkoraa deɛ ɛna ɛnanom bebree moayɛ ne fie saa mo de aba asɔre fie mo bebree asɔre a yɛreba no mo mma bi na tu nnwom a mo mma bi na ɛbɔ twene mo mma bi na ɛyɛ ɔhya mo mma bi na ɛkyerɛkyerɛ nkoraa deɛ ɔmo tu nnwom ewu ɔsi sɛ mo hu no asotwe mu ama ne tena mu ɛyɛ asɔre nyina ɔte abɔ ɛyɛ mo sɛ ɛma onyankopɔn yɛ mo sɛ ɛma na ɔba bɛn na ɔwɔ hɔ a to asɔfo kutie deɛ muhunu asotwe mu ama ne tena mu a ɔsi sɛ mo hu no asotwe mu ama ne tena mu a onyankopɔn ɛyɛ mo sɛ ɛma onyankopɔn yɛ mo sɛ ɛma na ɔba bɛn na ɔwɔ hɔ a n'agya ntena so na ɔba bɛn na ɛwɔ hɔ a n'agya ntwe na so ɛnti sɛ ɔte hɔ yi adwamama na ɔne agya na sɛ munni asotwe a wɔn nyinaa anya bienu bi a ɛneɛ na moyɛ adwaman ma ɛnti sɛ ɔte hɔ yi adwamama na ɔne agya a ɔtenetene no adwamama ɛna sɛ wanyɛ wafa bi antene na ɔne ɛnti saa agya no nyinaa tenetene nipa ɛnti wowɔ ha bebree na ɔpapa nka wasɛm woyɛ adeɛ nya na ɔhu sɛ wasi wɔ kora ne papa wuyɛ trɛsɛm na wohyia nanso papa panyin bi nti saa agya no nyinaa tenetene nipa mo mu bebree nɛ wobɛhu nipa bi a ɔmɔyɛ dɛn akɛseɛ baabi ɔma nkɔdwu obi wɔ kora ne papa wuyɛ na wohyia nanso papa panyin bi ti mantam hɔ ɔno na ɔfra aberanteɛ no na ɔde n'adeɛ no watu no fo na ɔde n'abrabɔ ayɛ dɛn ayɛ mfa to ho ama no ɛwɔ honam fam ɛgya no sɛ asotwefoɔ na yɛfrɛle wɔn ɔsi bio yɛwɔ yɛn honam fam agyanom yɛwɔ honam fam agyanom sɛ asotwefoɔ na yɛfrɛle wɔn nti wɔ problem a ɔno papa nyɛ nyinaa yɛ supantan bi a woda na bi a wo papa mprɛ so a wɔnka nti a wo maame akɔta akyire no ɛnɛ yɛ a mɔma mɛsi sika no yɛ sufa yɛbɛ ɛtwa bankum ne nifa ɛnɛ mmaa bebree na mmarima no atu afiri fie mmaa bebree mmarima nkɔ fie nyina dodoɔ no afiri mmaa na ne 19 kora supan a ɔde ne fie hɔ bɛrima no 19 bɛsɛ 4 bi 19 no kora anyini kyɛn nyɛ wade yɛpɛ wie yɛ a yɛhyɛ ne kawa ne so bɛ nyinaa sesa na ne 19 kora ɔtɔ no ne yɛfrɛ sɛ 19 bɛsɛ 4 bi 19 no kora anyini kyɛn ne ba panyin no bɛrima no kɔka enti bɛrima no afei ɔkɔtena baabi a yɛto dame ana n'ani aka ho ɔkɔtena baabi a yɛto awale ana n'ani aka ho ɔkɔtena nipa bi twa bi bɛrima no kɔka ne ntɔkwa aba fie bɛrima no kɔka enti bɛrima no afei ɔkɔtena baabi a yɛto dame ana n'ani aka ho ɔkɔtena baabi a yɛto awale ana n'ani aka ho ɔkɔtena baabi bi a nipa bi twa bi a St. Glasses and St. Bottles Church a ɔde hɔ ayɛ n'asɔre wonti wɔn sɛ wobi wɔn ba so ɔmo yiri no mu afa mu no deɛ ɔfiri asɔre so wɔ kan wɔ kaadi ɔmo kyɛn yɛ na n'osu mɛka sɛ ɛgya no mu bi nyɛ ɛgya no mu bi deɛ ɔmo ne ɔmo ma afa mu no deɛ ɔmo ne ɔmo yiri no mu afa mu no ɔso wɔ kan wɔ kaadi ɔpapa yɛ na n'osu deɛ ne kura yɛ na n'osu ama ɛgya no mu bebree ɛnti ɔse biological fa na nipa bɔnefo na ayɛ ɔmo sa ɛno na Bible no ka to aso ɔsɔfo
enti ene dia na me no woka eja no nyina tenentere ma eja no tiatia ma enti ose biological sɛdeɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ no nko sɛ na ye no na ne so na ɔno deɛ yɛn yie nti na wɔtwe yɛn aso wɔn deɛ na won de ɔtwe yɛn aso nna kakra bi ɔtwe ya so na kakra bi sɛdeɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ no nko sɛ na ye no na ne so na ɔno deɛ yɛn yie nti na wɔtwe yɛn aso ɔse asotwe na eja no mo ka ni nyina wo yie nti ɛna ɔtwe na yɛnya ahoteɛ no bi wɔn a wɔnam asɔ wɔn ahwɛ no na asotwe biara sese deɛ ɛnyɛ yɛn sɛ ne gyedeɛ na mmom awerɛhodeɛ nanso akyire no ɛso asomdwie aba a ɛyɛ tenene ɛma wɔn a wɔnam asɔ wɔn ahwɛ no amen ɛna fa enti wotie deɛ bible no sɛ no papa 100 Ghana ɛna wɔn sɛ waka onyankopɔn wɔ so waka deɛ biological father nhyira ɛsɛ sɛ ɔsɛ mɔmɔ wɔ sɛn ɛna fathers day wɔtumi asɛ no papa 100 Ghana ɛne ɔkɔ pɔntere mɛsɛ ɛgya no bi na ma no asɛm no ɛwɔ na mede asɛm enti no nhyira ɛsɛ sɛ ɔsɛ SOMPA biblical reason to honor a father ɛne ɔkɔ pɔntere obiara ɔdɛ obi agye nyame asɛm bi pɔntere no ɔse biblical reasons to honor a father obiara ɔdɛ obi agye nyame asɛm bi obiara ɔdɛ obi anim sɛ nyame asɛm ɛfiriti tumi wom ahoɔden enti deɛ na onyankopɔn asɛm ka no sɛ yɛmfa nyɛ yɛ agya no na yɛmi no mmienu yɛsɛ yɛmfa nyɛ wɔ na yɛmfa nyɛ wɔ na yɛn na ɛbɛba yɛn so enti ɛnɛ deɛ me no ka no based on God word sɛ wo honor father wo papa ho ɔfɛ wo papa ho yɛ fɛ nyame asɛm ti na ɛsɛ sɛ wode ne die ne suro ne buo sɛ wo papa wo sika wo papa ne sika wo papa ho ɔfɛ wo papa ho yɛ fɛ ɛwɔ sɛ wode ne die ɛma no Exodus chapter 20 verse 12 Exodus 20 verse 12 yɛntie deɛ Twerɛsɛm no ka sɛ woyɛ ba wagya ne wo n'ani ɔse deɛ wagya ne wo na ani na wo na aware asase a enti in other words sɛ woyɛ ba a wohwɛ me na sɛ woanni wagya ne wo na ani a asase a Nyankopɔn de ma no deɛ na ɛbɛsie wo na ɛnwale ada church no mu ni ha yɛnkwa nna no bɛyɛ dɛn me ne wo na yɛ chapel no enti mebisa Bible sɛ yɛ fathers we should honor our fathers na yɛyɛ saa yɛnkwa nna no bɛyɛ dɛn enti mebisa wo sɛ yɛ ana yɛ fathers ne so a yɛnkwa nna no bɛyɛ dɛn woyɛ amobo atia me ne deɛ woeboro nsam ne o satan hɔ bɛsɛ ka borɔnsam wɔ nnuaba a kɛyɛ yɛ asɔre sɛ yɛ wa bɛgye ma ɛkɔ sɛ wompaebɔ yɛ amobo atia me ne deɛ yɛsɛ yɛyɛ dɛn yɛgu borɔnsam kɔɔbɛ wura hɔ akɔgye na mo ano sɛ mo yɛ na me nua bɛma no borɔnsam wɔ nnuaba a obi wu tam bebree yɛsɛ yɛtwitwe yɛsɛ yɛyɛ dɛn yɛgu borɔnsam kɔɔbɛ wura hɔ akɔgye ma ɛkɔ fa akasɛ mo yɛ na me nua bɛma no obi ewu ntam yɛsɛ aberewa bi na ɛku no papa bi na ɛku no ɛyɛ ne suban ɛna ɛku no ne di a wamfa yɛ generation nyinaa yɛ wɔm mmeranteɛ ne mmabaawa a ɔmo didi ɔmo papa mmɔfra atɛm wohwɛ no obi tie me ɔkɔware korɔ ɔkɔserɛ obi pade bi abɛfa mo ho pɔn sɛ daeɛ bɔne bi abɛfa mo ho saa daeɛ no so pɛɛ ɔkɔ wanya problem enti wɔn sɛ wabere wɔn sɛ yade bi abɛfa mo ho wɔn sɛ daeɛ bɔne bi abɛfa mo ho saa daeɛ no so pɛɛ na nneɛma nyinaa sɛe ɛnyɛ bɔnasɛm sɛ ɔde wiase nnua ne papa saa daeɛ nyinaa kyekyere ɔsɛ deɛ meba yi di ayɛ me no menka no ɔsɛ deɛ nti ɛsɛ sɛ wo papa no ma wo papa ɔde wo ba ate asefo asase fa ne die ma no nyame asɛm sɛ woyɛ a ɛbɛma woanyina kyɛ ɛnɛ yɛ yi ɔsɛ deɛ nti ɛsɛ sɛ wo papa no ma wo papa ɔde wo ba ate asefo asase so fa ne die ma no nyame asɛm sɛ woyɛ a ɛbɛma woanyina kyɛ ɛnɛ yɛ yi tumi ntumi nyini kyɛ yɛyɛ ako tv so ɛduru sɛ wɔbɛyɛ politics mu a ɔmo wuwu wɔbɛbrɛ from grassroot akɔ wɔ politics mu atena radio station wayɛ ako tv so ɛduru sɛ wabɛnya position kɛse obɛdi ne brɛ so aba na yɛarɛ bi abɔ no sɛ ɔbɛkɔ nkɔ na yɛde no yɛ fly no to different
different country ọba na yare na yɛ den wɔwu yes ɛyɛ a wokyɛ kɛ sɛ papa ɔno ne bra te asefo a obi wɔ kora na wosɛ wo papa ɛno na abɔ ɔde ɔbɛdu nante nyina ma wo papa sɛ wama wo de bɛyɛ nyinaa kɔne so hyɛ nyina te sɛ wo papa wamma wo sika nyinaa na wo papa akoko duro no ɛna ɔde bi ama wo nsi dan no na abɔ ɔde ɔbɛdu baabi a nti wamma wo firi kora sɛ wama wo de bɛyɛ Messi can negative side ni the go papa for so do papa for be bere die nti omo wi nse nyina ya ade wa nsi dan ama me je me so no from my papa me no can Messi can negative side ni the go papa for so do him because it is good bere die nti omo wi nse nyina ya ade ngira beto wo di ni die masa e me so say amen me no can die nti ese you honor him because it is good for your life. Udi nidie masa ejanom miensa na me no ka no Ephesians chapter 6 yema wa kasa odi aben wo kra yema usunsun the boss of no working kind wasi di waja ne wona Ephesians chapter 6 verse 2 and 3 nim when mrasama edikan tio enya mrakake o mrasama wasi di waja ne wona ni di waja ne wona ni ye ne mrasama edikan aboshe o nim when mrasama edikan tio enya mrakake o mrasama opese unyimi che opese companies na wa bie ni nyina so apa opese factories na wo ye ni ye wuye opese media me opese ye wuye opese unyimi che opese companies na wa bie ni nyina so apa opese factories na wo ye ni nyina ye yie opese ye wo so be so bia so apa Bible says wa ana ofa wa ho hwe me TV no so radio no na wona wale asase so asena sa wo ya wo benyina che certificate e tobo okra me hwe we okra na e cha se na tra we wo wa ho hwe me TV no so radio so nti ba no so tipo akukura posu posu yo him enche usika no ntimi nyew certificate ntimi nyew position ntimi nyew identity bi ya oyo hini ordinary ko gana so ko posu posu yo him ma ya bedu wa posu posu anselo aso bi ko transfer be bi na so show na o da ko show you are brother ko pie wo supreme court high court atmas efrenensa obi konya brebi ho ade ne ba ya ne bre so aba mo na ye hwe ya na o da ko show honor him because God hear his prayer. Yes, I give him. Trust him. Money honor him because God hear his prayer and give him attention. And you'll be out of from Genesis to Revelation. Generation, 21st century generation, your bomb fire, pa. And so your generation from Genesis to Revelation. A big generation picture, a big generation. SOMPA FM. A big generation. A big generation. Angels. So who no more na bomb na jaba so dem kum sa afọ na atafo David mo atafo atire wọn so what sabai on mind so mo no mba be ko na nyame na kasa order heavenly angels so mo mu no so kum abo enkum sa afọ na atafo ubeti na popa na team the generation there is nyame asem ya hwe ya Israel ya hwe sania o mo ko Genesis 27 asofo kai from verse 1 ko kakra o kofi anya aponya kai ni na go sitire be Isaac Genesis verse 1 to 7 asofo kai from verse 1 ko kakra o kofi anya aponya kai ni na go sitire Isaac aba akokra to aso na Isaac so ebo akokra kai verse 1 to 4 na tie me build the foundation do wahala tie na Isaac aba akokra to aso na nani so eye no kusukusu na ohunu ade yie o ma ofre ne papa ni Esau ka kire no se meba na oje ne so minie na wose agya mabọ akora
na menim Yehuda afei fa wahayɛ deɛ wagyan kotokuo ne wagyan kɔnwura mu kɔpɛ hanam brɛ me na noa akɔnnɔduane sɛdeɛ mepɛ brɛ me na menni na me kra nhyira wo ansa na mawu. Nyame di nhyira no ama Bible mo hefa no bɛho sɛ ɔbaa bi aka kyerɛ ɔbaa bi aka kyerɛ ne ba sɛ me ba be win brother Isaac from Genesis to Revelation. Nyame di nhyira no ama mɛma sɛ nkura ne nyinaa yɛ so mo fa nhyira na wo bɛ hyira agye sɛ wo gya ne hyira ansa na wo hyira no yɛ nhyira enti Isaac wa wo ma etwa sɛ wo hyira wo sɛ nkura ne nyinaa yɛ Nyankopɔn bɛ hyira wo bi no na wo bɛ hyira agye sɛ wo gyi bi ama Nyankopɔn ansa na wo hyira yɛ nhyira kwa bɛ hyira wo bi obi ɔhwɛ wo ti sɛ nhyira kwa Nyankopɔn na Nyame agyina hyira gyina bi so fie na wo yɛ ama ansa na Nyankopɔn bɛ hyira wo bi no na sɛ nipa no wayɛ siti ama Nyankopɔn ansa na Nyankopɔn bɛ hyira wo bi no na sɛ nipa no ayɛ bibi ama Nyankopɔn na Nyame agyina so hyira no deɛ na wo yɛ ama Nyankopɔn sɛ abɔfo mo kura SOMPA FM. babɛgye akɔntenfoɔ mpae mɔkora nsɛm bɛ na yɛ awɔ in the presence of God owó Nyame asɔre dɛm mɔkora ne nsɛm na wɔtete no the angels abɔfo mo kura ohwɛm kuruwa babɛgye akɔntenfoɔ mpae mɔkora nsɛm bɛ na yɛ awɔ teɛ sɛ wogyina gyina kɔnten a ɛgya ne hyira nti ɔse ma ba akɔkora mepɛ sɛ meka nsɛm bi gu wo hyɛberɛ so sɛ amen nti ansa na ɛgya ne hyira nti ɔse ma ba akɔkora mepɛ sɛ meka nsɛm bi gu wo hyɛberɛ so ansa na mewu bisa obi ɔto nkyɛn sɛ wo papa hyira wo da nti sɛ megyina ɔsɛ sɛ Nyame fa me so yɛ anwanwa adwuma ne nsɛnkyerɛnne a ɛnyɛ ne nyinaa na yɛ mea kasa me mmɔden bo mmerɛ bi ɛdada nso kɔ me olma nti sɛ megyina na Nyame fa me so yɛ anwanwa adwuma ne nsɛnkyerɛnne a ɛnyɛ ne nyinaa na yɛ mea kasa me mmɔden bo mmerɛ bi ɛdada nso kɔ me olma nkyɛn wɔsra no sɛ ohu me ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔhwɛ me nkyi wɔ adwuma so bisa sɛ me papa de sɛ ɛdada nso sɛ bi asɛm na me papa ka kyerɛ no me papa sɛ ka kyerɛ sɛ ɔba a wɔnsan bɛtama se ɔse ma ba akɔkora me ba bɛwu fa wahayɔ kɔtokuo fa wagyae fa wotuo kɔ wire mu mpɛ noa ma akɔnɔ aduane ma me na medi wie a mehyira wo ɔse ma ba akɔkora me ba bɛwu fa wahayɔ kɔtokuo fa wagyae fa wotuo kɔ wire mu mpɛ noa ma akɔnɔ aduane ma me na medi wie a for the sake of time ɛnɛ medical cancer sɛ yɛ dedicate ɛnɛ service na de ma ɛgya no ɛgya no bisa no sɛ yɛn ma mo wu ansa na yɛahyɛ mɔ akyinyam yɛnkae for the sake of time yɛmfa from verse 24 to 30 ne yɛntie deɛ papa no ka kyerɛ na obisa no sɛ wone me ba Esau ana wonim sɔre ne nyinaa wone me ba Esau me ba kan no na nipa yɛ frɛ sɛ ɔse mene no ɔse mene no na ɔse fa pini me ɔse fa aduane no pene me na menni me ba Hanam na menni me ba na Hanam na me kra ɔse wone me ba Esau me ba kan no na ɔse mene no ɔse mene no di na ɔse fa pini me ɔse fa aduane no pene me na menni me ba Hanam na menni me ba na Hanam na me kra nhyira na me kra nhyira na wɔde blɛ no na ɔde brɛ na no wodi na wɔde bobesa blɛ no na ɔde bobesa brɛ na ɔnom Isaac ehu anataagye mu hwehwɛ ohwɛ na n'agya Isaac ka kyerɛ ne sɛ twepene me bɛhwɛ ma twepene me no se ma no hwɛ na ɔtwepene kɔfee na no na ɔtwepene no na ɔfe na no na Isaac ehu anataadeɛ mu hwehwɛ ohwɛ n'ataadeɛ no hwɛ na ɔhyira no sɛ tie wɔ sɛ ɔhyira ne sɛ hwɛ me ba ho hwɛ te sɛ afuo a Awurade ahyira so mu me ba ho hwɛ te sɛ afuo a Onyankopɔn ahyira so mo a matena akura ase pɛɛ na papa no ɛyɛ dɛn ɛkyɛnti negative words ntadeɛ a yɛde te yɛ fɛn sɛ yɛde kɔ wire mu no ɛmu wɔ hwɛ ma anaasɛ ɛmobɔn so papa no ɛyɛ dɛn ɛkyɛnti negative words ɛyɛ the positive words nti that moment no yɛba na ataadeɛ no mo a moba mo kɔdwa ntaadeɛ no toma ɛfiri sɛ na wafiri wura mu aba wo wakɔ wire no mu aba nti that moment no yɛnti words no sɛ yɛba na ataadeɛ no mu mmɔn na ataadeɛ no mu yɛ dɛn ehwiam Onyankopɔn ma wɔ soro bosuo Awurade ma Nyame ntɔ showers of blessing wɔn sɛ yɛ a wɔbɔ mpae ɛna Awurade ma showers of ɛma ɛnyɛ showers and blessing ɛma kwa efiri baabi na ɛba ɔno Onyankopɔn tɛm God the Father
one in the tempting, o godfather, on the tempting, say, biological father, on the tempting. Srubo ni asase musladie bi. Ne abulo ne nsapi. Aman ensomo. See, among nations, among and the best. Na enkrofo nkoto. Enkrofo nkoto. Ye wunua no sura. Ye wunua no nyina sura. Na o maame ma enkoto. O maame ma embekoto. Wa dome wona wo dome wo. See, osi obi biara obedome obiara no. Ya dome no. Na wa shira wona wo shira wo. And you don't compare yourself to others. Maybe I'm a country. Ubo en semni nshira nsema ne papa aka egu no so. Ananya akopon aka egu no so. Abraham, every Mesopotamia, offering the papa terra and channel, according to Genesis chapter 12, from verse 1 to 4. Nipa ye friend say nyanko pon pie man. Asano pie bon ni teenage ko pie ben obi abo. Empire bon emba kwawo. Ansa na bibi wo nipa no mu. Gisa wo ye bibi enti mo amoye gold ho adwuma no. Gisa ye the lead no, ye the acid no egu ade no so nanane enti nhira no wo papa no mu enti die na wo ya ebetimi anane nhira no waka egu so die na ya kire nyankopon a ya me bi hira obema na bofo aba wo fi enti mo bebiri wudi fo na o fa na semonko die na o ya maame hwe nyankopon no be di se no no nyankopon asem tie owi a no no papa so akodi se no no nyankopon asem se tie obi abebu na contact se ne ade obey osofo to aso tentem of verse saying 31 to 40 na say tie na ono so be no a na kodaduane ebre na agya na ono so ebe no a na kodaduane ebre na agya ka kire na agya se magya sole ye na di obahanam na okra nhira me na agya Isaac se no se ye wo hwan a na wo se ye me oba wabakan Esau na Isaac di awon kese pa ka se hwan mpo na one de wokoye hanam de breme na medi ni nyina na mashira no ansa na wo bayi enso obeye de washira no no eso te na agya nsem no ode su kese ne aweho pitia mu denden ka kire na agya se magya shira me nso mebi na wo se wunua de na ada aba abeje won shira na wo se ne den ene yakopo na empilonu ni na watwuntwa manamu wa fa me pani na hwe afi nso waje me shira na wo se wan fa nshira ne bi ansie me na Isaac wasi so se hwe mede no maye wo sura na mede ne nuanom nyina maye ne nkoa na mede abulo ne nsama wo no na afi wo de e na menya wo me ba na Yesu ka che na agya se magya nshira ba akopɛ na wo shira me nso magya na Yesu man ne susui na agya Isaac wasi no se hwe asase astadie ni mu ane de osoro boso yeso na is words na papa the same man with his words are on krante so na betena ase na wo beso mu nua na enso beba se wo model kenten ho a wo beyi ne konua na afiri wo matire so enti ye woni pa bebre ho anyame na ode omo aba asase so ebi ye difo bi asofo nyame aka niam bi egu won so enti wo ya asole ba obo oyo hema nyame di sa tibia na ma nyame aka bi egu won so ebi omo ye dikanfo enti wo ya wa adwene se ebi wo be ye dan o be fa kwan bi so wo be wo na se wo be ye bibie tia wan ama watimi aye dan abere wa ase a wontimi da use word na papa no use ye no enso the family of Abraham no omunim sunsumu niema enti me pompa ye ma se rade ma wo sunsumu niema amen na wotimi fa nante na no na beboa me sa asase e na hokwa ne ba no oba